Sompa TV Suni yada wasena yama waha enewia insam no doso pa ana yate eba na penimpa de ma omai apomden sechiba waden sama tonsam trofo anim ekyiremu se aban no ayakrado ya sika bi obejemu na eyede sika kwafo no che aban ya sabia panyi kwankyerefo ya wotua no so kyerɛ sɛ obɛhwɛ abɔ wo ho so sɛbɛ ya sa ho yalewa no ebetimi agirane na so pu mpanifo so ebo amane kyerɛ sɛ omampani abade ekyɛ Dr. Alhaj Mamadou Bawumia be kan semina omatwa asemi de afa kyerɛ omotren nsɛmbi na nursing training allowance ye nei ebi akwakodi ensensem akodi nsensemu no yewura Bawumia akyerɛ sɛ wɔbɛhwɛ na watimi atua wɔnom ka Crofrom market ho nsensem na ebi mu sɛ sika no ahye sika no afa hene yɛne nteɛ sɛ nsɛmtrɔfo nhyiamudie bi akɔso ma ɛyɛ nsɛm bi a ɛfa Crofrom market no ho na yɛde nkyɛkyerɛmu ɛba yewura sɛ nso boakye nso de atodwa sɛ malam kaso akwan no aban ne ba bɛhwɛ no watimi ayi gwata sɛ bɛyɛ so yiri no ebetimi apale adehye wɔ mpɔtam ho atorenkyem aboafo mpanifo yɛ wa santemamu ɛbɔ amane bi na ɔmo kyerɛ sɛ wɔne a wasisi adan kunkum fa ɛwɔ nsuo tro no so no monyina yie na wɔnom so so a wɔde wɔn ho ahyɛ mu ɛwɔ voters registration exercise ɛkɔso no ɛkokɔ mu nananom atankonwa badwa no wonu masumnua blubi ede egu adehye bi so a emu nsem nyina wɔ hase no mu a wobɛti bi bambo agina tuko ya ɛwɔ atifi apoye mantam no mu ede kokɔbɔ ma wɔne a wɔyɛ amanamudwuma ya ɛnam mrakwa so no kokɔbɔ no ano ɔhye pa na wode wani kyerɛ mu ɛwɔ tepa twebi di bepɔ so adehye wɔwɔ sɛ ɛwɔ mpɛgalam sɛ ɛwɔ mu asase so nte no wɔnom ɛka ɛde akyerɛ mansa nyina mu nkyerɛ mu ɛwɔ hase no mu a yɛbɛdane akyerɛ ɛde ama mu abusua Sompa TV so na wogu so a wohwɛ yi na ensam no pii ka ho na wie yɛsim konwa no yɛde bra wo sɛ prɛm tobre kaseɛ ɛwɔ Sompa TV so yɛ live ɛwɔ Facebook ɛna abɛfo tentafidi de nyina so yɛagye hɔnom ɛde abɔso wɔne a ɔwɔ bono na po yɛ fam ekuremu ɛwɔ Sompa 90.7 Sompa 90.7 ɛno yɛ bono na po yɛ fam wɔne a ɔwɔ sunwane ɛne ne mpɔtamu hafo ne mpɔtamu so ekuremu ɛwɔ Sompa 98.9 ɛkua nyako abrono ma chiame nimoni abusuafo no ekuremu ɛwɔ hɔnom wɔne a ɔwɔ Asante Mantan Kropo Kumasemu ekuremu ɛwɔ Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM awie yɛde asedaya ɛwɔ mu ɛde ma mizo de yɛafra ne de yɛmfra yɛ ɛma ruins after a herbal center wɔde koko master no abadwa so ayam tim sisiade ne ade nyina so ɛbɛfiri hɔnom ɛde akɔ of course yɛne sciatica expert no 21st clinic ɛfra sɛ yɛnkrabata ne dɔs ba bi ɛbɛl ntotomirika ne kɔ na ɛnkyɛkura na wo sciatica yɛ no yɛagye wo ɛde afiri mu awie saa nnwumakuo yi adaworoma ɛna afei so mekamfo na media ma wo sa ade bia ya ɛfa internet ho bia na cloud internet ɛfra top ha ya wɔne yɛ nuanom Love FM na di ɛhwɛ ne mu kɔ a ade bia ɛfa internet ho bia no obɛboa no ayɛ ne kadua ɛde ama wɔn adaworoma ne yɛsin konwa wie yɛde nsam no brɛw bedi de wɔhene ire ma me akua yɛboa asiama bronya ɛna afei nana kwabena kɛse afei yɛhyɛ nsam no ase na opani ya wɔda ɔman apomde siachi bana no Dr. Aboagye da Costa wɔno na ɛkasɛyi opani no asɛm a wɔka nyina ɛne sɛ sɛ mobɛkae na moahyɛ no nso a na wɔtwe a yɛsi mu Sompa kase akyerɛkyerɛ nsɛm bebree ɛde akyerɛ mu ɛfa wɔne a wɔn kidney ɔhawo ɛne amane aba ho a enuro yɛ a wɔbɛnom no atimi anya nkwa atena seɛ no enuro no boɔ ayɛ den ɛde ama wɔ mu nti no na ɔteɛ mu etuhu ɛde frɛ aban no sɛ braso sɛ wɔsɛ aban ba wɔn sra ban mu wɔbɛkae na moakyerɛ mu a nkontabuo mu no yɛkyerɛkyerɛ mu ɛde kyerɛ mo sɛ sika no na ɛyɛ 380 Ghana cedis ya mpanifo apagya mu ɛkɔ 491 Ghana cedis ya na adehye no ɛkyerɛ sɛ sabi 380 kura yɛntimi ntua na 491 ti aban no mamudi a ɛbɛha dwen na no ɛna yɛwura da Costa de atodwa ya wɔkyerɛ sɛ wɔkae pa sɛ afrase no mu mmara sɛ bedwafoɔ kura no ato kɛsɛ yɛ akyerɛ sɛ ɔmadi nkɔmaduru baabi a mpanifo agye ade ato mu sɛ ɛbra so sɛ wɔsɛ saa su ya wɔ mu so no aban no hwɛ na afei nso otimi ɛkɔ wɔn mmoa nti aban no agye sika ya ɛyɛ 6.87 billion Ghana cedis ade atom ya ɛnkyɛkora no aban no ɛbɛgyɛgyɛm na wɔtwe a ɛdi yɛnimu no aban no ɛbɛgyɛgyɛm na ato apete sɛ ntoburo ade ama wɔne a sɛbi wɔn kidi ne ho aka ɔteɛ mu ɛde frɛ aban no nsɛm pii na yɛwura da Costa wɔde ma yɛn I think we've made progress on dialysis. Just last week, a committee that has been set up to chair and implement the disbursement of the funds that were approved by Parliament has actually concluded their
report, including the dialysis patients themselves. So we work with them. They have concluded, and I can confidently say that within the next few weeks, we will be starting the disbursement to the various facilities. I can give you the details, which is obviously the fact that this one was for the needy, what was approved by Parliament for the needy. I know Parliament has also increased the cost of dialysis for the healthcare providers, which is they've taken it to 491. But if you look at Kolebu, we have a philanthropist supporting majority of them with about 380 Ghana cedis. So the difference is about 111. So the other hospitals do not have that support. So we're looking at supplementing for both patients from Kolebu, Komfo-Anokye Teaching Hospital, and Central Region, in such a way that for Kolebu, because they do get that support, we will be able to bridge a gap for them. Then we support our patients also from Cape Coast and Komfo-Anokye Teaching Hospital. But the fact is, they do 8 cycles per month. We cannot do all the 8, so we are looking at an average or maybe below average. We're yet to, obviously, like I said, the report is ready, so it's just to be taken to the board for final consideration there. Opeliya yetinenke Dr. Abuaje da Costa omeya pomdensi achiban orin penipaya odano. Yada so agyinamu ewo apomden ho ensem na ewude wani kyeremo Komfo-Anokye ban ya sabia ene ho nsem no aye bubruja ne nyina no ne titru no ene se empanyifo ye wo ho no wonom etwefa won bokwan obefa so na sa ho nyalewa ahodo ho nyalewa sa nyina na betimi akoye de ama dehye ya wonom so sa yade bi etimi adondo wonom ene wabusuafo na eno enam so ama professor wachra ademensa wono ene eti breakers chief executive officer ya wotua Komfo-Anokye ban ya sabia na no wode atodwa etrese wobo ohumode aye adwumaso se be ya enchekura no ene enei machines ahodo mienu bia na wowo ya ni nyina da ebi wo ho ana aka butu ebi wo ho ana chese ne dwumedie ni hyeda nkoya ema eho ayaresa no ekonya no wo behwe no watimi atomakomako dubienu na atimi aboa amane se obi nya sem nyalwa wo ba Komfo-Anokye se yentimi hwe no ne ye wo na tikwasa won kwankrankra ya sabia ebi won so akorebu aban ya sabia nkohwe ne ho no ni nyina da eto atimi atwa na ne kasa ye mu no ode todwa se empanyisi akwa nwowe no wo bedwane ana chese bia na ode hye owe no na bia wo yi ne ti afa ase baabi every says ode hye anko akwa no bedwane eni so 24 eto baabi onyam kese ya de Komfo-Anokye ban ya sabia na sen wode na no tu mu etwi ben wone frefra de hye no wonu ma ba besom na aka bese dwumedie no ho wo ha mobu pe bese aduanan pe na ne nyina so atimi akwawie yente no wo ka de akire obi ase nchekura no sa aya sabia we ebefa ne ntampa de efra wo sa de na se emu rampim asiedu de ma otekrare ene prare nwoma so. Dialysis machines at a time. Today we have 4 dialysis machines. The hospital itself, using its IGF, has procured 3 brand new dialysis machines. We are waiting for them. There's a company that is giving us 2 brand new dialysis machines. We are also waiting. We are hoping that by the end of this month, we would have about 12 dialysis machines running. Springfield, Kevin, has given us 2. We are waiting, says he's going to give us 5. So there are 3 more refurbished dialysis machines that are coming, but the 5 I talk about are brand new ones, and I believe that we have made progress. We said that we are at 39 or 40%. Between then and now, there have been contributions, but we are still around 39-40%. I'm sure that on first hearing this, you'll be like, wow. So if 3 months ago you were at 39 or 40%. 3 months down the line, and we are all aware that people have been making contributions, how are you then still at 39 or 40%? It's basically because it is indexed to the dollar. And so once you have changes in the CD dollar exchange rate, it affects the amount of money you have, especially when you decide to quote the figures in dollars. Remember, we said that we're looking for $10 million, at the end of which, if there was any extra giving, I'm sure that there were other things that could be done.
Ebusiati breakers say ya no eda konfo no che abanya sabia professor watchere ademensa ene yekọ ekotie nene no. Na PUWU etwa de tia frɛ no PU. Public Utilities Workers Union ena kasayo masamo omo kagina no ene sɛ omampani abadi akiri asisi a wono na ekura franka de ma NPP amanyoko no Dr. Alhaj Mahmoud Baumia ensem bia odi kan ebeka ye ekyere sɛ wohwɛ adwumayefo su ene wonban ya omoda na di ewo ECG honom no na kyerɛ sɛ eye ntwintwana mu ekoye osi akwan sɛ be ya adwuma no entumi enya sika na no aka ho bi mampanifo nso bu afupa ma wode krata aba montenso twotwofo pani ede ma ekuo yi yewura Michael Adumata na ntachi na ekyerɛkyerɛ mu sɛ ekoba saa no na kyerɛ sɛ adwuma nipa abrɛ da suomu anopa awia anadwo ahomache omudi afurusane ekoba tempenten kwade wo mogya ne won kwa eye adwuma sabaya yisi adwuma ko no betimi agya ne naso no eba no sa no na kyerɛ sɛ asɛm no a waka no na ayade sɛ ɛha adwen yie pa na frase no kura asɛm a esi ye wo hodom ani ade ya ye to hyɛ workers ni bi so no sabi nipa no oye adwuma ne ya beto ade ahyɛ no so nti sɛ koba sɛ bia asɛm bi wo kwa na sɛ ne ka no wa hunu ne ka no a na ɛya koya asɛm tentententen pa na ɛya kotwa sabi ɛne ensɛm bi ɛbɛfa ECG adwuma ko no ho na sa ye nti wode krata aba montenso na yewura Michael na ntaji krata na wode aba montenso no woto no boase achechem kakra de trensam trofo de nti a ɛma wasane krata tententen ɛde ba montenso. I think as we have indicated in our statement, yes, the system was attacked, but I don't think it was any deliberate act by any staff to inject ransomware into the ECG system. We make this strong position on the fact that the ICT staff of ECG had long initiated this process towards digitalization. And every Ghanaian who is quite familiar with the ECG app will bear testimony to the fact that this app was developed by the staff, and it was launched by the very vice president himself. And the recent last year and 2 year interventions were basically initiatives by the current management to enhance the performance of the app. So it's a bit and why the people who initiated the whole process towards digitalization will at the same time be resisting enhancement of that system. So we strongly believe that the statement or the handlers of the vice president in crafting that statement and alleging that it was an act of sabotage on the part of ECG workers is most unfortunate, and we think that that is not what the staff of ECG really deserve. That categorical statement by the vice president is misleading. We don't really believe that that is the situation which really happened. Eni ya etwagu yi opani ya wono uti say wode ensam atudwa no ne nyina no twotwofo pani a ye frɛ no Michael Nyantachi wono na twotwo ensam de ma pu ne ensam a wode ma ye no no Ebusia ye kwayenim na sanya da ene ensam ahodo na ne nam frama mu ya adehye dodo na esu emu binom eye anesefo ene wonom a womo agi awe wonom enkabom ko ene wansem nyina ene se aban ne de wonom ka eye akyese wontuatuaye na emu bi ene wonom enei enso wonom ege nteteye e wo nursing training mu no wonom ede nsem betu dwa no wo musu aduraban anim ama ene Dr. Mahmoud Baumia wababonten ene sa midwife fo ne wonom a wo mu esua nurse adwuma ye wo sukuu mu no akwakodi enhyiamu amode nsem bi ato wo anim ya ne nyina no ene se enche kura ene Nyankopon ya adom a enu wochena da no na 177 million Ghana cedis wonom atimi apagya e de free controller accountant general department wo akwakoma wonom sebe ya wonso no wonsu ene watiti ne nyina da no eto ebetimi atwa. This Thursday, the controller is transferring 177 million Ghana cedis to the Ministry of Health to pay the nursing training allowances. So I have also alerted Dr. Okoboi
to be on standby. When the money hits the Ministry of Health account, they should move it quickly to the accounts of the nursing trainees so that they will have their alawa. It will drop. Dr. Mahmoud Baomiama Penya Bedi Eche ne wakita Frank Mudiama MPP Ekono ena yeko ekotie no no. Prem to break us na yeguso ya de ma Sompa TV so ne Sompa 93.1 FM Kumase FM Sompa 90.7 ewo bono ne po FM omonso ekudemu Sompa 98.9 omonso FM bi ewo sunwane na afenso hafo ene ne empotem nyina afeyemra krofrumwen abusuan yadi kan akyerekire mu ade akyerewo se adwadifo empo ene adehye ya ewa santimamu obia eka krofrom edwa no ho asem mo amohwe TV ena wie ne mo amudi achi ewo abefo ntentafidie no so no krofrom dwa no na ye ka ho asem sa no na sika mpanifo ade awura sa adwa yi a esi honum ye ne adane kwaye a akronfo ede ho aye won trabie ne mo ahodo so na agye honum aboso a amanfo so $2 ede agu honum no eyade bi a esewani na edika na editie pa obekaya enura anwumre no yamane bofo pani kwame redu ekoho ma wodi mu nsem bebre sade tebia wo honum ene asetena wo honum esitie no wodi mu asem ebre yen na amanfo ebusa se asem no sese no eya kwakoye Kumase Metropolitan Assembly na Fenso Fidelity Bank efrise sika ampani for di wura sa adwa mu no be mo kyerese na efri Fidelity Bank emu nsem no kwakoye bebre na ye pese ye di enkomo kakra ena wie e wo krofrom adwa no ho na ye hwese de emu asem esitie yene Owura David Aban atei Kumase Metro Finance Officer na yene no edi enkomo Mira Sompa TV said asema wa ha Yo, Mr. Betase, we share with you phone na. Na apomo te say Mira. Me ho ye pa na mo so e. Jana dom wodi ache yen pa. Wora roma yenya ntia se KM ye ne fan ye hwesika sam ne ade so no. Eho na udi udwuma. Na enhyiamodie bi akoso betwem ne Fidelity Bank. Wora roma sa na tie. Mpacho sa na tie. Ye betimi atie mu asem kakra na meeting no ne botaye ne sen na ekosi san die na betimi ne matiefo acha kakra. Yo, me da se. Em say America create twom be afe 2020. Ena ke me kwaje bosia e wo Fidelity ho. Na bosia na kwaje 5 million Ghana cedis. Na ekowie do na sika Fidelity for etua e wo project no ho, Krofrom project no 8.6 million Ghana cedis. Inti yeko general assembly meeting no na general assembly members ne say na sa 3.6 million no ehin na efi ena ko ba say yakọ first schedule baby e na e dey akoso 5 million no so aye inti na say ehwehwem inti Fidelity for so na etua sika no ye bo mo a ye nsa Mira David Mpacha want me nka ye hwesa ye benya ye Owura David abam agyi na ye no adi sa nkomo efisa asem ayade ehia Ghana fo ye pantie pese ye te nkomo no ase ne ye hwe nhyiamudie no ba bia ekowie Mira Mpacha want me nka ne ye hwese na homa no ateko fam kakra ntie pese ye pagya homa no mie sebe ya ne nsam no ebetimi abaye ne ye hu se sade niema esikeka koye no emu asem no ekowie san between Kumase Metropolitan Assembly ne Fidelity Bank Mira ya da asem wa kwa babi ma homa no eteko fam kakra wadaroma Mira je Mpacha wotemenka ya hwese benya ye Owura David Abam agye na ye no adi nkomo Mira David wadaroma wotemenka ahoma no msheda ennim waye papa wono na Kumase Metropolitan Assembly ne fa ye hwesika asem ne ade so no oni amansan edinketa ho ntike ye hwese nanka ye no edinkomo frese akoye sika asem ntimi mbo ye nsremu enka asem pi na opani no atimi aboa ye ewo nkontabuo mu ene ade fise sika samtwofo ye te so omkwaji Fidelity ne sade edwa no ho nsansam asiko no na okeka enema esi ani na kyesa enema hinhim kakra nti ye hwese bia sese ye betomu ananka ne edinkomo yo Mira David odaroma mamema wa kwa babiem sa wotemenka wahene ne dan ho ni fa so bre na ebrepam osomu a yo
ɛne ma yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya no biemu a na David Abam agye na yɛne no ɛdi nkɔmmɔ yi me wada roma woteme nka yɛda ase mu akwa ba biemu fa kyɛ yɛ ahoma no na ɛte kɔ fam kakra ahoma no na ɛte kɔ na wano gu so ana wɔkasa tena me sɛ kemi ɛkɔgye approval ɛwɔ General Assembly yɛka General Assembly a ɛna yɛ the highest decision body ɛwɔ KMA nti ɔma approval sɛ yɛnkɔgye 5 million Ghana cedis ɛnkɔto akɔfo wudwa no so ekosi ewie na facility etua 8.6 million nti na asɛm mɛtene bisa sɛ saa 3.6 million no yɛkɔfa finyifa nti na sɛ facility fo bɛkyerɛkyerɛ mu yɛbɔ mu a ɔmamba ɛna ɛde asɛm wei nyinaa baa sɛ ne saa deɛ a yɛsika 3 million ayera but ne kura mu ne sɛ sika no ɛnyera ayɛ but they for ne sɛ kyerɛ yɛn bi a ɔmokɔfa saa sika no ɛdɛn ɛfiyɛ nti ɛnora asɛm no baa no ɔmo de mbɛyɛ duty ɛna ɔmo kyerɛ yɛn sɛ saa sika 3.6 million no ɔmo kɔyii wɔ city market limit ɛyɛ kedi market hɔ ɔhɔ na ɔmo kɔyii saa sika no ɛfiyɛ Mura David wada roma wobɛtumi ada wo ho yie kakra wo sɛ saa sika no ɔmo kɔyii ne wɔ fa hen patɔ ɔmo kɔyii wɔ Kumasi City Market Limited ɛyɛ kedi market ɛhenfoɔ ne kɔyii saa sika no but of the for na ekoyi based on in fact anapeyoma send me letter HSA on the mention ewo Kumasi Traditional Council omo 5% ewo kegitia sikamu inti omo the letter bremia HSA Kumasi City Council ena ma omo kwan ena omo koyi omo eye Kumasi City Council share and now only best support to 5 million and 8.6 million. Yeah, nyanentie initially say former mayor no and say a boy ya mutimi ko yi says kan sa netie. But a crime be sooner no credit because a former mayor and natural letter no come fidelity say omu entria 8.6 million. But nanka investigation and I said na family bisa say difference me fi hino nti nke sen ka today for betre say difference no efi Kumasi City Kumasi Traditional Council and on Sunday you number nti krata no pe wo kire say omodi bia send wo no na akover de wo kan nyina am ye hu say wo bia san wo mu ana pepe let me da menimu kire say chief of staff mensia and the science letter. Nti omo san ya omo yi sika na the purpose no saying. Say omo the best support to KDTR project no. Na a drew stage ben as at that time na drew stage ben a omo saka say sika na a drew stage ben a se sia yegu so ayeka ho asem ase project no ejina ho no mo ase enko emen per quarter na drew stage ben. Yes, abakose kakra omo ne say some almost started Jumedi no. So muja profile market almost started no muja to da. Inti consultant no buy no say you been here between 40 and 50 million near the edge. But the first tranche and our first certificate. In the first certificate, you know, and a consultant be catch a general assembly say we been here 5 million. Actually now more can money in our money no. And they could see 8.6 million. He was not came maybe for only 5 million. It now is 3.6 and I say Kofabi baby. And a fidelity HIA based on letter honorable is be trokoma fidelity. Like I say fidelity be train baby on Kofa as 3.6 no if year. And no man straight more until yesterday on this letter number no. Enti enti na dwumadie say e koso sika ente say na ewura into such project na ebeka sabre no sensem trofo an sorry ama story yansa am pagya asem no a na obi aye din a on pese obeka sa asem hu ba bi kra ya Bacho enye sensem for na so general assembly o sa assembly si o general assembly e na central for picky into already no general assembly no dey say mo ya assembly ni wie na sensem trofo yankari story na enya dey say beko ba bi anti dey make na Bacho wait me bisa obi a oba sa general assembly no general assembly a very big resolution a decision of the assembly
General Assembly resolve Sada no and the week, Wednesday week say. General Assembly and true fidelity, no metric ceremony, 3.6 maybe by. Okay. Into your evidence or and the better assembly the be about meeting, you know, yeah, be a resolution. A decision of the assembly to invite fidelity, sell metric ceremony, maybe a 3.6 maybe. Into this and not, yeah, about it. Mr. David, who you be a unim the first Casamo, or share project a Wahonua, CCA. A free say de asobo from Ebeka Sika Comune Sabre be a project that's why. Who can Yama see now TV free more and Emma ye clear at the mount in terms of Sikasem? So, because my personal view, dear, like I say, Daddy. Enti da ben na sika no asese ya no e wo honom no yesade ko project no ho a project e betimi awie. In fact, and many consultants ne kasai na or insist say it's still between 40 million to 50 million Ghana cedis there. As it me wie djuma de no. Project no edu percentage be san. So betimi my accurate percentage ba. In fact, say me bo bibia na me bo mitrim e de me technical person e that side de de me entry. O hwe consultant no sika na wa ko tu na wo nso nim di wo sika sem mu. Yeah. Bro sa sheda nya wo nwanwa bebre wo ho efise ade ne ye wo ho no ache na enema nso ye de ye adwuma na kame akwa se bi kura be se ne adade ntisika no se nipa kura ba ho sesi ase wo ye adwuma na materials bebre wo no mu a emso mese ye free ho no. Yes, and the yen call committee na yes I'm be fe call man bebre so mo no ene se sika ikwa ba bro mira possible. Possible. Yeah, boy, my car now say, yeah, Boama project net me a jan and asoma. I don't know. Oh, Canada, oh, the way a project, and I started present 4 times, and I'm walking off busy and into media, Yankami Pennesenka, a buy no, that Pesica, a mood do, not communicate you meddling in a say. Yeah, probably think to the humano. Now make us say common fan secretary for say, oh my ready some mebwa into no, yeah, hope to say by the end of the year, na say, oh, them Sasu me. President, they are showing Sassi, I said, one hour this project who be a showing Sassi, ya. Now we need the Wosika, some Sika saying pan and Kabu here with me a complete project for their mind. And then very difficult of it because here a technical consultant our bachelor say we have cement say we have iron rod say now they if the very deserve me a year no you better us we are mefro why you matter that David Abam Ejina Yetinika Kumasi Metropolitan Assembly ne fire hwesika sem so ono ho no di ne dwuma na ye no edisa nkomenti ensam no de eguso ye ma no nso ha ya ye bekoso wa na ye de akira ko hu se dwumadie no ye wi amanfo akom akoye adwuma Afen wabeka ye ho Sompa television so near Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9 and a Sompa 90.7. Ye nyina ya ka bomo e na ye de ensam no ebrem ne ewi obetimi aka ye ho abe for kwantempon fidie no so Facebook, YouTube, TikTok, Twitter, Instagram, LinkedIn, Sompa TV and as Sompa FM. Information centers adodo nyina no ene wonmo biemu adwam ahodo nwuma mu nyina no wonum etie ye Santase Bofedu Pina my pap wonum so biemu ewo ho managing director Lovis omuso etie dwumadie na ye boiremo ewo ensemfo from ane ye kwa ya kwantempon ho nsem so ene so afo ya wono ni nyina edo na bem eya wosa ya mrahye badwani de ma de hya ya wono bantama bato ampesua so ye Ra Francis asenso boache wono so ede atodwa se na no juada ene ye wode wani kiremo ewo eye wagya kwantempon no so ene kaso kwantempon no so a be se no na bremu wono so bi atigu ye no na enya sem keto nam sa yo so ema oye ne ene to ade hye ye wo wani tutu ka wonsem ni nyina ne se besa don hwere besa nkono na wada so agina traffic ma wonum timi nkoye enkode da wonum afie mu ne bi kula fansuo ni mu ansa na wonum nya kwan etimi akofia akoda eno nam so nti wose aban na fa to ne ho so wo ba be gata se be ya empo no ensuo to kese a enyini kwafa amanfo kwan mu na enkosai ade afi se bambo atrema wo hwe no empanyi se eyesene ayaresa bokitima
would have wished that this had been resolved many years ago. But as you can see, as you know, those of us who are kind, you say, we need funds to be able to do. This is not the only some drink challenge that we have in the city or in the region or in the country. But unfortunately, we didn't have that funds to do that. When we got funds to do it, we had to go through a series of processes. So that's why it delayed. Eusia Francis Asenso Boachi Kuku Veronica Jando and Wafa Precopeno no one no any aquani aquante pon nsem nyina no da na bem e na yekọ ekotie no na eno echi no adehia ya okodi nsenseme e wo osubrane ya etigu na no dwada ne mu no wonom so ekire wani ya ade ya wo femu e de kire adasa take out from hand. And so you need the government to come in, not that people are perishing. Later you will come and check your peoples, those who will come and vote, and those who want from front and back. You say all of us are dying. The property we have been used all our energy to build it for our old age now is getting rust, is perishing. And so you don't know what is going to happen next for tomorrow. Right now we don't know what to do. The volume of the water was very high for us. What we are expecting the government to do is to come and intervene so that maybe it will be help. We can Ebusia wonom ewo kasua malam weja kwan no so ya nanu adansuo etimi esisi won kwan sese wajapade no wonne ene etie yenko atorentema boafo empanifo enchen sade di kan ede ensuo ho nsam ne ade ehyase ede mamano na ye toaso na omodi atodwa kire se oba asante mantan kropo kumasemu a amanfo ngina yie pa nyankranko amanfo ngina yie pa Ghana hase no kamia kwakwa ese ebinum nya sika saya na enhwehwe animu saya na eyangumasua entraso saya na sikanya entraso saya na hofe entraso wotire ho ba bia onti ase ebi wo honom a wobekwana ensuo asemase anase obenten ne kwan ene da ho no na nso se na omafele ho nyina de abo ne niema gum na omasi ensuo no kwan adan ya omatu nsuo no na firi honom na omode honom asidan na elbisi dan wie be wie akire no na sa nkofukuro ya akosku ahodo wo wiase nkrata ahodo a ya kye se obie ne trank so a ewomu watere se wakosku ni ade nyina no be wie akire sa nkofo no ese sun e de afre aban sa aban no mbara na omeboa wo mu na no na toronchim boafo mpanifo tere se mu a sabi monya sika na mosi edan ahodo ajapade ahodo wo nsuo tro no ahodo so e wo asantemamu no munyina yie pa na de ba no de wa hwe ya ene echekure efiri se omunko ntabuo ya amode amaye ne kire sa frase no nko ampo no e wa santemamu enipa mako be se edu ene nam ensuyire ne ade so no woti ne nanom e wo ensiedo na owura Frank Diodu ena ene yen edi nkomo a wo kirekire mu sade niema esitie ene wone a wo ka wo ho asem ene ba bi a wo so mu gina ye e wo japade ho. Past 4 years we've witnessed areas that used not to flood, but now it's happening all because there are a lot of encroachments within our system. In the space of a year, because those areas are more in lowlands, and if you don't walk down to that area, you wouldn't see. We are witnessing different developments that different encroach all the buffers. We don't have a major withholding area. Those that were within the Greater Kumasi are no more. We have about 75% gone. All because people have encroached. There are development going on there, which is not right. Yera Frank Diodu asantimantamu kitahudie bofotene edema atoronchema boafo adwumako ne nsamwa wode ma yene afe ye kwa abatuo bedwe letter commission wonom so dwumedie ye na ewabie kwan mu de ato ho wonom a womo anyini edumfinhia besedu wotwe wa wanyini abrosa ya wudin enko wonom womamu no wonom ede akwanya ato na wotweme so se betwere wudin na ama wo ho kwan ama abatuo kese ne duru wa watimi ede wo ho ahyemu bi na dwumedie no ekoso ewo mensi ne mantama hodo ne mo ene isa wokopie mo ewo asutifi south a mrashe bedwane ya wono ewo no monya for Collins Dauda na watwe wie nyane nte yese basabasa ye bia koso emenam so aprosifo ache na wasa amane bill ya wode wani kiremo ewo no monya for Eric Opoku ya wono so mrashe bedwane di ma adehya ya wono mo asunafo nota wono so eyade a wone ne nkofo bi won din ebepie mu se basabasa yo
wɔnom ɛde ɛbɛmo ɛwɔ dwumadie no emu neno ɛna nananom ya wɔnom ɛwɔ kukuo mu nananom atankonwa bedwa no asɔre ɛkyerɛ sɛ wɔnom ɛntena se ɛma wɔn sase na somdwe boa ya wɔnom ano ɛwɔ soɔ no amanfoɔ bi ɛmfa wɔnom ankasa fa ahodi anasɛ pɛsɛmi nkumi nya so na wɔntimi ɛmfa ɛho mɛtete wɔnom so asomdwe ya wɔkɔ soɔ no ɛno nti no wɔnom agu nsa ɛkyerɛ sɛ kofrikwa mufuo bi aba bepie mu ya wode wɔn ho ɛhyɛ di ntwere ne mu ɛwɔ abra wɔnom entete wɔn nya Ghana fo mpo ɛno ɛna wɔn agu nsa ɛsa de agu so yɛnkɔ sɛdeɛ ɔman hene ya wɔno ɛwɔ kukuom nana kwaku tachi abebio wɔne na tesa nkonwa esise ɛde kyerɛ nsɛnkyerɛfoɔ no yɛnkɔ tie bi mmra sesie ɛma yɛnya me ka wɔn na you play part wɔ bra wɔ bi di adeɛ na obi anim sɛ na ɔkwasi ada no na mene me nkɔnya sofoɔ nyinaa da yɛde yɛ bande na yɛ ntwene ne yɛ nyinaa no ne yɛwɔ kuma se ɛti ɛsii yɛ no nea basabasa yɛsii memeda no na saa mmerɛ yɛ tukwan ɛkɔ kuma se ɛti ne yɛni ha ɛna nso obiara ni mpɛfɛ sɛ kura yɛ fɛ no kukuo mu akyi sɛ basabasadeɛ because biribiara yɛwɔ stable aman a yɛwɔ ha yɛn nkonnwa so no yɛni basabasa bia wɔ ha yɛwɔ stable because ɔbaa baako yɛ mu ma ɛna yɛwɔ kukuo mu na yɛba yɛ ni yɛbɛte sɛ yɛkyiri no sɛ bibi esi yɛ nipa bi bia me busa yɛ me yɛ pɛ nea me hunu yɛ a mete yɛ ne sɛ kukuo nipa biada na wɔnyɛ ibɔ saa de si yɛ no wɔn a yɛ wɔn mu ba yɛ no wɔn ni saa constituency yi mu nea ofiri kɔ so ba yi o wɔn mu deɛ ne sɛsonafoɔ north wɔn mu bandre no ɛkɔ yɛ imene saa constituency no yɛ bandre ne ayom wɔn mu ɛwɔ hine nana kwaku tachi abebie kuku mu man hine miakasa mirura ene yekokotie na busia ene wosisi achi entri yes awofa oto ase esane wo srem kosi wanantu tisi wan wonantini wono eya na twetwon wo ye ho hwenye yi a ye ka cho se siateka yade no 21st clinic wonum koa ena eya ya sabie nei waje abatobode dodo na wasa yade wese ne sa ho eno tifo ni kire wa hwe overseas alpha radio nchen wo ne kwaji wa yaresa sunyane regional hospital first gate ni hwe ni mo ho nkranza ene miamia bese dunum ne ka ho a wo kwa obehwe asa wonyal wade ama wo wasa ho yade wo brebo ho typhoid anase osa yade bia eha wo no wo se fa kwa ho mfidie nwanwaso ena wasum de gu ho nteno kwa massage papa bi nso betwa obi ama bibia atimi akoye ede amount bomodin afra bay 0540 311 311 0540 311 na wanya so baby awobia no obetro baby ebe won watimi akwaje ayaresa na miso free drink and 5G meza no so abedwa man so ene me Sompa no de ya yemfa so mo preservative bia so mo a na eye miso free drink ye wo mango flavor no kwa wo ho ene ye wo mix flavor no so e wo ho bomoden wo ye dwabodwumedie bia se no wo hia bi dia serve a wo ho amanimonyam no so adimo awie ye e de amount na wo Fred Dr. Silas manager ya wo no e manage drinks na wone na pan for van na wode ne nam no baby awo bia no watimi de bi abro wo ton so ton drinks anu agibi aton na eniema akoye 0246 270 221 0246 270 221
na koko na ha wo ye 3 eco capsules koko master na 3 herbal center for wonom e dia badwa manso koko nti waniwa ayo wisi wo ho ade ebi wo ho nso so a e wo tokwan no e wo nemu ebi egu ye mu nti no kwa agya na so na wo pomoja ayam team therefore akofati ade ababeso ye so a 3 eco capsules koko master na ye kanfo de ama wo nya bi na enonom na fetu koko ayam team na afe ayo sisi yade na se na bibia enkoye abusia ba bi etuno ni titru no ene apidang Kolinak heba misty heba ni nyina mu no wonsa beka bi etu aton ene de wo kwa akonum nyina so de free ho 0546 107 107 0546 107 107 abusia yensi ase ni entwa ye hotaw enum nsomra ye bansam no dodo na ena akechra ye de bepi mu so 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hienye pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu emu agiatum Sompa TV Emma Akitiapa yara wasena yama wakwaba yeko atifi epoye mantam no mubambo agina tu company for ya ohonum opani ya odi womo animu Hafiz Ben Saleh ena kase no wotrese woni a ofiri Ghana ha na afensu Burkina Faso honum o makabo mu a womo etu efom agudie ya enam emrakwa so ewo sapeliga no obiam tu no ho fokora ansa na asrafo na duru ho obiam tu no ho fo ensam de wodi bia soso pa yenti asemo a wodi aka ho So this time, as I indicated, we've come on a friendly mood. The next time is not going to be this way. Right now, Faso, there are insurgents there, and there are terrorists who want to infiltrate into our country. And to be able to perpetrate what they are doing, they need finance. So they engage in what you people are doing. So in order to save the people of this country, we want to stop issues of this nature.
Yura Hafiz Ben Saleh ewie ye no na Commissioner General de ma sa abedakui Major General Emmanuel Kotia ono so de nsam kakra emayen. There were a lot of interferences so far as our boundary line is concerned. Some of these activities led to the removal of international boundary pillars, and for that matter, there was no clarity so far as the markings of the boundary is concerned. And then, because we have quite a sizable number of people coming from Burkina Faso to do a lot of illegal activities here, if we don't take care, once these boundary pillars are removed, some of our territories can be taken off. Ramu na galamse hu sensem na ena yeda so ejremu ne wo de wani kyeremu e wa afo no north kroponi mu adehye ye won potem no wonom so ekyerese enu ade na enyenene enye dache so no enye ade a wo se yetwa esososo na ye yiwu na wankasa wuti hu yi wa yibone nam so nte no wonom ekyerese galamse no adehye bi edi rewra won potem ho nam so nte no ede won ekwakoto ahokyerem adehye no ne wobokoko eni tuntum ekire wonom so wonom ya wonom edie enam so panyipa ya wono ye unit committee chairman Yewra Opoku John wono ene di domo ani mo da demonstration we no wonom etimi ede hyehyɛ so. Ebusia ye boy homoden say yen sabeka ene adehye binumu a wonom ewo twabi de beposo nkronkro ahodo ya wonom ebentepa ye no ewo afo no north kropon mu no na yakwa akotie wonom ensem ene wonom kyese galamsefo ha wonom no nam so nte no won kokofo wo twagu ene won so ahodo so wo hono no ene okohwe so tini bi pa da ho abeka sesabi eti pampapa na yaye ewo ho no wose entimi mu adehye no so ewo wonom so asetire mani futuro ahodo na ekum wonom te no wosrem panyifo se wonhwe enka bi ma wonom se beya wonom nyina no won ho betimi ato wonom de afri galamsefo yi ensefi se na sen de ekoso no eya age ensem abusia yensa enyanka wonom ene no nemom empo na assembly member ya wodo ewo mpotem wo wonimo nyafo guesting fosu de nani ekiremu ewo nsem ne mu bi ekirekire ensem ahodo awura yankwohwe we se ne mranse wi yakọ assembly member no de so adehye no ne demonstration ya wo ye ne bi ya bijina me kase mani abere pa enti mani abere ne se enkofo be sisa machines so mu su galamse o so mu tu committee mani o o mo machine be sia so on be ye godu fo adwuma o mo be se ye koko eni ye nsuo eni ye sase da ha nyina o so mo be se no ya so ya ni abere ten den mene me mindful nyina ya ri awo so se na ya dia se ba ma pan amo tu God was a galamse no was as so say asase enti so o dey tira o so mo ba tira o so mo ba enti media fo Ghana fo yesra mo mo ka bi o munsom e mo mo be so man na e fa mo be fa so a mo be boya ma o mo ba pam e ba pam mo ba free ase na do bodam da we see galamse ko o dey o ma ye wa answer machines some Abusia we make for dem was say but modern ne for ne kire mu wota no so apatrapa new site ho Dr. Abe ho na wo ya wo frɛ new site ho no ata no so apatrapa new site ho ya re bia doctor eye hu adwuma na de ma doctor de no dan so ene sɛ wo ye hu mu adwuma na wo ye hu na mu adwuma sickle say awo hu nsɛm enamu yare ade bia da wo ye hu adwuma ade bia ɔno kura no de ɔmama na gina dipa ye sɛ obidi ne nsa ka yare na wantumi ansa na wo de kɔ Dr. Abe ta no so apatrapa new site ho a hona bo hu sɛ ekuro bi wa na ekuro bi eto aso Dr. Abe de obia no ebo ne nsam de ma ne sɛ ruade entoma me nkwanda mu papa efi sɛ ade a wode ndubra hahama enua hini eye nta no so apatrapa hɔnom no ɛsɛ wani ɛnsa wo ka kyerɛ obia tumi kɔ ebire bia nso ba kɔ to doctor ɛwɔ hɔ yare bɛn wo de ne yɛ de hini bodin na fo ne temo ta no so apatrapa new site 0243 345392 0243345392. Of course, we are the fastest internet in the world. Cloud internet in the top high higher. Adie bi afa internet honobra na yenye hu adwuma emfa emau. Okwa
bibia be simple e de ma mami Rosati Abo Benedict Samufo Penikuko Veronica Jando and Fedrieva Green Mama Kosia Somoaso Della Nana you're Mrs. Japan no Bozy the caption my mommy ya grace at the pan news crew yeah was Sompa 93.1 Cassia them Sompa 98.9 Cassia them Sunyane and a Sompa 90.7 Cassia demo e wa nkranza nyinada yeda wonom ase wo mwaka ho bi and ensemi e beddan wo ya fast dama Mr Dave and the dom ya one mo MC a wonyina e wono boy ye ema ensemi yetimi e fa Sompa television and Facebook social media handles and kayano so ewie midi do hene re mame ekua yeboa esia mabronya brewatia mini nua bema nana kwabra kese be sore so ma sabre Sompa enkomo so mame premani ene ne dom aba yafa happy birthday my Reverend Franco say I Victory Charismatic Chapel International one honest of opinion because Boris chicken here in Ghana when it comes to chicken the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy wherever you are. Call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Hey, Sewa, me who watch you. Me na no me bisa cry so kwa brochu. Kweku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otudi di musa no. Oh, Express Group adarumenti akwantu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi as a full labor roundabout where Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From more much show for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. If I shop, I'm sure you'll buy it. Right, and not to give. Let me see you about Queen Wayne and say, Bra, said your time about Mr. Esia Jimmy fearful, and Yadia about ever so. Really, no, this offending now. Bra, some make us a midi time about Mr. Huadancia, we are singing now about Timinka, 87 malaria, where drawn time about Mr. I never go, dear, no more to want to me any deal. What drawn a time about Mr. A drink, and your ma or bar waffle through. Dear one mark for down for any aquada when you fear do you and son of the time about Mr. Draven. She's a walk hospital and answer lab. I'm what who said, oh, a GD malaria be answer. I also time me TIME. Time about Mr. I feel malaria fever be at any ziva a woman. Even slap. Ubenya be at all, over the counter medicine sellers. Any herbal shop to do an FDA Aji a judging crotway at all. Bar Herbal Hospital. Specialists in every kind of bone disease. Bar Herbal Hospital. Eh, baby, a son of a and so Yagets in the Sapa, a dump spinal cord, swelling of the arms, arthritis, bone injury, swelling of the leg with reddish color around it, and so on. See, Bar Herbal Hospital has special ultra-modern machine for checking of the body. I have tried them and I got good results. Try Bar Herbal Hospital.
I remember the days I just couldn't go to the gym because it was that time of the month. Yas extra long sanitary took the worry away. Easy. The new Yas extra long sanitary pad is the joy of every woman. It is extra absorbent and fits perfect. Don't allow anything to hold you back when it's that time. Wow. Feel confident, stay fresh. Hi. Is it supposed to be that time of the month? Yes. Yes. Yas extra long sanitary pad for extra comfort. We got Yas protection. I'm going to talk about perfect skin and body therapy. Make sure say the back who are training per year and see the money for the and the perfect skin and body therapy. And to what you mean, say could down, say stretch marks wall, and I say then so bang.